ɛna wɔn mu di ho ɛyɛ abobo anakyɛsɛ ɛnya de ketewa na ɛno ɛna ɛyɛ mmarahyɛbadwa mu kyiamehene speaker of parliament ɛgya ɔkora ɛsɔ esi ɛtena simpie ne apa so a wɔde nsɛm ahodoɔ de ɛto dwa no wɔkyɛm sɛ ne nsa aka nkrataa bi ɛno efiri Ghana mampanyini his excellency Nana Adudankwa Akufo-Addo na kache na saa nkrataa na ne nsa ɛka yɛ no nkurɔfoɔ bi etire ayɛyi a ɛnɛ Nana Adudankwa Akufo-Addo ama ɔmu dibrɛ ɛwɔ na mamuo ɛsoso emuo ɛno nti nkrataa no opigya ɔkenkan yɛ ɛma adehyɛ no mu nyinaa aso ɛtibie na sɛ wobɛka yɛ a wonim sɛ Nana Adudankwa Akufo-Addo amamuo mu ɛne asɛm no ka sɛ nipa maako mmiɛnsa ɛne wɔnom de ɔmu dibrɛ ɛde ato hɔ ɔsoafoɔ no ɛna na hwɛ ɛyɛ adwadie ne fidi dwumadwumadie ntotoa so owura Alan Kwadwo Kyerematen wɔde ne dibrɛ no ɛde to hɔ ɛno akyi ɔsoafoɔ yɛ kuayɛ dwumadie ntotoa ɛsoɔ ɛyɛ onimonyamfo afiriye akoto no so ne dibrɛ nso so wɔde to hɔ ɛna afei kura no kopiem ɛnso asoyɛ ɔmo ɛna hwɛ ɛyɛ ɛsom ahodoɔ ɛne afei ahenni dwumadie ntotoa ɛsoɔ mekyerɛ Ministry of Chieftaincy and Religious Affairs so owura kum wɔno nso so ɛde ne dibrɛ ɛnso ɛde to hɔnom ɛno nti Nana Adudankwa Akufo-Addo ne nwa hia sɛ agya wɔpɛ nkurɔfoɔ mom kɔhwɛ asoyɛ ɛsoɛ wɔ mu sɛ wɔpa nkurɔfoɔ a wɔnom ɛhwɛ akyire deɛ nanso wɔn ntimi hwɛ akyire saa ɛnkosi ɛyɛ namamuo no awieyɛ na no ɛna ɛyɛ mmarahyɛbadwa mu kyiamehene ɛkyerɛ mu sɛ saa agyinasidi amampanyini ayɛ ne wɔbɛma nkurɔfoɔ dibrɛ no Ghana amambra no ɛna ma ne ho kwan na kyerɛ sɛ 1992 constitution no abie kwan mu de ama no pɛpɛɛpɛ mu ɛsɛ wobɛtumi agyina so nso so ayi nkurɔfoɔ bi ama ɔmakɔhwɛ asoɛ no ɛsoɔ enti ɛyɛ mmarahyɛbadwa mu kyiamehene ɛfiri ase akenkan krataa no bobɔ din wɔn ma manya dibrɛ na tiai pɛtakra na fa yi wasom enie wɔkyerɛ mu sɛ Nana Adudankwa Akufo-Addo ɛnam ne tumi so apaw ɔyɛ mmarahyɛbadwani a wɔno ne gyam de ma de hyɛ ɔmo ɛyɛ adanse asokɔ abatoɔ mpɛsua so asantemantam owura Keti Hammond ɛsɛ wɔno ɛna wɔn kɔhwɛ asoɛyɛ a ɔmo na hwɛ dwadie ɛne mfidi dwumadie ntotoyɛ ɛsoɔ enti wɔn kɔ hɔ na wɔn kɔbɔ adwuma wadere enti ne din apie mu no ɔkɔdwuo owieyɛ no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ mmarahyɛbadwani ɔno so ɛwɔ abetifi ɛno so ɛyɛ owura Brian Echampon wɔno so wabɔ ne din so wɔn kɔ ɛyɛ asoɛm na hwɛ enuane ne kuayɛ dwumadie ntotoyɛ ɛsoɔ na ɔno so nkɔbɔ adwuma ɛmfa ne nimdeɛ ɛnkɔ boa ma asoɛ no ɛmpagya wɔamana wa wɔtoa so biem ɛkyerɛ mu sɛ anka ne mmarahyɛbadwani de ma de hyɛ ɔmo ɛyɛ mfanseman a wɔno koraa nso so Nana Adudankwa Akufo-Addo amamuo mu na wɔhwɛ wɔn na ɛyɛ Director General Edema State Interest and Governance Authority ɛyɛ owura Stephen Asamoah Boateng wɔno so ɛnkɔhwɛ asoɛyɛ a wɔn ɛna hwɛ ɛsom ahodoɔ ɛne ahemfo dwumadie ntotoyɛ ɛsoɔ ɛyɛ Ministry of Chieftaincy and Religious Affairs wɔno so nkɔbɔ ɛyɛ adwuma na wabra ɛyɛ mmarahyɛbadwa mu kyiamehene owura ɛyɛ Right Honorable Alban Kingsford Babin ɛde nkyerɛkyerɛmu ne din no ɛtoto dwa no yɛtie sɛdeɛ ɔsebe ɛbobɔ no ɛde ma yɛn. The message is dated 7 February 2023 and it reads, Mr. Speaker, I hope this finds you in good health and spirits, and I take the opportunity to wish you and the members of the House a happy new year. This is to inform you of certain changes that I intend to make to the government with the approval of Parliament. Following the resignation on 3rd January 2023 of Mr. Alan Kyerematen as Minister for Trade and Industry, of Dr. Owusu Afiriye Akoto on 10th January 2023 as Minister for Food and Agriculture, and of Honorable Ebenezer Ojokum, Member of Parliament for Ahanta West, on 3rd February 2023 as Minister for Chieftaincy and Religious Affairs. I have, in accordance with Article 78(1) of the Constitution, nominated the following persons to be appointed as Ministers of State in their place, subject to the approval of Parliament. 1. Honorable Obina Tahir Ham, Member of Parliament for Adanse Asokwa, Minister for Trade and Industry. 2. Honorable Brian Achampo, Member of Parliament for Abetifi, Minister for Food and Agriculture. 3. Mr. Stephen Asamoah Boateng, Minister for Chieftaincy and Religious Affairs. Ghana Rishmama ene awuti yei eye mmarahyɛbadwa mu kyiamehene Right Honorable Alban Kingsford Babin ɛna wote ne nka no ɛno akyi wɔtoatoa so edi no bi ka ho ensi ye wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɔpanyina ɔno ɛyɛ mmarahyɛbadwani de ma de hyia wɔnom ɛwɔ Kaga ɛno ɛyɛ onimanyamfo Mohammed Amin Adam wɔno ɛna na anka ne sɛ no wɔ asoyɛ ɔmo na hwɛ enyamode dwumadie ntotoyɛ ɛsoɔ
ene wase wonko na onse ensem bi baba ye nti ono so ye sa di brand definition ene wasa pa no se wono enko eye asom weskasem entoto ye so no nko ye osoafo a wono ebehwe state no dwumade entoto ye eso to minister of state ewo eye finance ministry ho ono na ekwa kosi Owura Charles Edu Boahin enso so anamu na enu echi no Owura Herbert Krapa a wono enso so we deputy minister ewo eye trade and industry wono so okache no se onko eye energy ministry ho na onko bo adwuma ese osoafo abedechire enu achi Asante Mantamu eye nhyiaye so abato mpesua so mra sebedwani ayo nimanyamfo Dr. Stephen Amwa stekano no ono so yaboni dinsi wonko no wonko ye osoafo abedechire ewo eye ministry of trade and industry to ono kwa kosi Owura Herbert Krapa enso so anamu owie ye no so fancy ye ordinary etremu ewo eye Akuapem South abato mpesua so wonum na sebedwani osai bonsu amwa wono so aboni din eso ono so nkoye minister of state ewo local government and rural development ministry wo enti ano so ochirechiri mu aja yemiamia mfidie ni fruma ha mfidie no aboa tuntum bia babesi so na nke yepe eno so mu nchiremu said ye eyemra sebedwa mu chiame hene right honorable Urban Kingsford Babin said ono so chekere eno so emu na so mfidie no eye ade hwammo ewo ho enti yenkwai ebre pamu no yensa kan de bema mu amamo so matimi ati ye toa ensem no so diamau na wo abamu koma ye die ena Owura Yerikina Lakimani oye executive director ma after school Ghana mami ade atuja kire se enukre ewom saban no edidin bi aba wo ma edinkra taguam so munya adwuma ni biem no ode wo fra ba be hye wo manan ene nsakaye ba komienu bi waye na so se die ehia pa wo saban ne no aban no ayinani ato nchen ene se ewom sa mamuo no obu no one asoafo ne bebu na asoafo ye ne waye nsakaye ba komienu no ose nko ohwe no so beyi bi afiri mankasa na kwa di ebi adwuma from nsem na nka hwe no wodi bia kekeka bi ho se de bia nka bia eye du a ye yensakaya na nka ba binya be yenum na nka swati na ma oman sika twitwu de epiepia ko amiamia wodro bi no ezanzo se ohwa so ani bi ene aban nwuma ni bi a ebu no wo nwuma no se enso aban na titintam anka okabo manke beye amana fefefe na so aban na titim entiama sika aban piepia ma enkofo bi sa no abdos pa we nna ka ho bi ena ama sika sem ayeden pa Owura Yerikina Lakimani kasa na oto anesem so se obesre papa pasa aban ne behu Ghana fomobo ezanze mprempre sika sem ene se de oman mutie no emu ayeden emu aye hye papa enu ntobesre se na nado dangwa gufa do tua NPP abenya no ebetie na asem ne na asem a okin na nka onye sa dwumadie ko yi sukra na nka asoye no ana na mamuo no edomo ne wo mu bu no esonte kra osan to anensam so eka biem se ebe den pa se Ghana ban ye omampani na nado tua no ebe hwan asoafo ne omu ye adwuma no so amana ba bedu ahomu jejemu aduonum o se be den papa na zo se sanka ban no tumi ye ne sa enke be boa papa ankoye sa ebe ya se ze azere sabi awale fo wo maware ene omo ware no awale pa de hwan na benya sana ba koye na nado ba enum ene ni jom di sha no anhwe nko wiase no na yeto odada me amame wa da me ojumzi. It's bigger than that. She was about a posture of a leader. In the crisis that we are in, one of the first things the president should himself have offered us to make us even feel better is to say, I am cutting down my government. And to have shown us deep cuts, stuff that were being let go. Instead of, you will find a fellow Ghanaian who think that our government is not humongous. And humongous and a burden at a time where Ghanaians are heavily burdened and scared about the fate of this country. The president won't even offer that. He won't offer to cut down his government by at least 50% willingly. And he's not even doing it unwillingly. He's not doing it at all. It's been one of the measures a lot of people have talked about. Just a signal to say, I am ready. And I think cutting the public purse and the burden on Ghanaians is one of the things we must do to at least even send a signal that we are ready to do what we must do. We must also sacrifice. While you got us here, while I got us here, I'm going to sacrifice to get us out. There's no signaling about that.
eni amuti ye owura ye Kina Likimani onna ye executive director ma after school Ghana adishima ma wei eye enwumere no sia Ahenkan Kasiebo ani egusu a yede mu nchemu ade esomo kana se no se ubetimi ade achiwa abefonten trans Facebook live eye Ahenkan 93.3 FM YouTube Ahenkan 93.3 FM ti di achi wo na entimi enso emu awie pa na nuoma enso entimi enko eye enkan ye bowrem ewo eye ensem foforo enso emu eye amonyosam ane ye bo enso awurai opanyini ba ko empempen wayi ni ti na wogusu a tsere eye etu ahene asi ahene omwo NDC MPP mom kafra amanyoko ni mo eso won mo hwe no mo ngini ntum na ontu frank amfa ma won mo eye owura Francis Ade ni mo opanyin de nsema wodo de atodwa ekirem ese se wo hwe se bi oni trimu poni na nisuade hunu a utimu se yade se betumi aboa pa ma MPP amanyoko no afimpi no ene adono enwotwe so mo de tumi no nko ama ne se wontu frank amfa ma omo a obetumi abu enwotwe no mu se gyen ameno matimi akọ eye enkan wase se wo hwe eye MPP amanyoko no omo tradition da wono ma ene ye dan kwa abuzi adombo family na wache se udu ani hwe petekrem a na wo hwe ene wonom a munyina yi omuti so mbe so mutu frank ade mamanyoko no a udu omu gunsane ani na wo hwe omu emudura wase wono wo ye obi a wase efata pa ene mpo okenkan ye kura den ne ho eye mfato ho a oboru atwere kunkunu ni mu na oboru atwere kunkunu so wanye obi a amfa ne ho anye susudua amfa ma no se David wase wono ene pempen de waye eye candidate a wate se David a obetimi akum Goliath na afe no amenu matimi akonkan ade ama eye MPP amanyoko no enti wose se ope obi pa chese obetimi ni NDC fo de asiani na mfa ho ni nipa omode ne beba na se woso wase den se ne ho eye den se wabe pen se wo ma pen se wote sen wano owura Francis Ade ni mo se eto ani asi ahene fo no de ne kope wode se nipa ne behwe fom se gbugura ama ono ankasa no omo hu say yes wo yobi a waba no emoden na woto aso no ochem se empempen hwa na nadu dan kwa akufu ado amamuo ni mu a na wode toto aye owura John Ajekum kofo enso ade ho a utimu se sankrofo mayi omuti ni nyina no obia nya akonya ebesom ye ewo aye enipa mienu anase mpenfo mienu amamuo mu wase hwan na bebo ni dini owura lan kwadwo kyerematen mampanyi kofo apen so no ya so afo hwedwade ni fidi dwumade ntoto ye so oboa na na nadan kwa kofo da mamuo mu osade se adi brekora ne hye ne nsa owura jogate kofo apen so ono no atwam Attorney General nyina wadibi saa ana eye omampanyi eye akufo adopen so kura so no wo ma no kura be ye eye railway development ayi minister ne ye nya ye ni anom ne ye wa ha owura Kofi eye kunadu apreku so wotese kofo mamuamu wa enjoy bia nanso so ono no Francis Ade ni mo de mommo kofo ba ya wa mfi no owura nana dankwa akufo ado ba ya wa mfi no nanso ni nyina mu na ba mumuye ogusua ye na fam die bia de boa woso kokroko amanyoko nse betimi akonkan oyobi akana ba mabu nanso ni nyina moda so kura de gidie mu entebra so ese MPP amanyoko na to ayen ni asi ahene omuwo mu no omoso ebese na nimunyam. I've experienced that at the parliamentary level in Mampong constituency 2008. We were 3 contestants. I was seen to be the underdog. People even asked, where is this man? How is he? Is he just coming to add up to the number? But surprisingly, in 2008 parliamentary primaries at Mampong constituency, where I attempted for the first time, I secured the victory by a margin of 1 vote. And that was the faith, the courage that I had to pursue my dream. Similarly, in 2014, when we went into the contest with myself and the 6 others, I was seen to be the underdog because I had not served in J. Kufuor's administration with any ministerial or deputy ministerial appointment. I had just been a civil servant, and then I had left the civil service, resigned before I went for primaries, and I won, and I had come to parliament, and I said my desire is to lead the party. So the current president Anadu had been a minister in J. Kufuor's administration, Chairman Tina was a minister there. They had all served as ministers in the administration of Jacob. So I saw myself as the only David, biblically. So the fight is between David and Goliath. I didn't know it's still the David. And to Okunwe ni de enya ko kitwa o. Ya MPP pa nya David pa. Sa Goliath yo ni se de wo so che de all Bible ni mo no. O ma so ba ya hye. Na David no so de ono a so
ene ono Francis Adeni mu a wokasa yi se etwan ne asi ahenefo mo hwe no mo fa tumi no emma no na wontu franka emfa emma wonemu na yanto ansa no so kasamafo abedi ekire ma asoya wonu hwe Ghana Women's Ministry of Education owura yaw opoku mensa upenyini akasa de adesede ato Ghana fo ni nanim osititu na so oba beken enkoma Ghana mabunu no enkoma mabunu no pa na osi maburu monyezu yei osi maburu wo Ghana o ka cha mu ne ene otira ne da edi anim ko sise Yankopon baba be se wiase se aban na de ode abaya to din science technology engineering and mathematics ayetwa ne tia fe STEM no se uyo suani na oba be wura school mu ana se bia wompo wo fie ebia bibi nti school no antumi ankwa nwie ana ebia ode owie nso o results na nyenyenyenyenye eno nti ode kwa sa ye nyewa o se kwa kuma to yem STEM na aba no emabru ni ngitwi ene trada mummowuram ezanza emodea na monko na monyere mu nsua de owura yaw opoku mensa kasa na oto anensam so ka biem sei o se sa STEM na aba ne de aba no we no akwa se ye kiro de obetumi de wonsa ene onim de aye ene de Yankopon de adua mu no ye boam wa dan na di na wanya mfidie ne akade na wanya nimdie bebri eno ne STEM ne botae pa entosi we no emma sukuu ni bi enkotena sukuu dem nkofa book tetenten na okan gu ni trim na okan gu ni trim ya fen chew and pour uhwe uchigu trim sa ukohwe gu krata so wonso hwe bre wie pe na wato agu ba bi ose no de eye kon saa de ne de etwam ezanse ukoye chew and pour no wie pe utino abeda ne konku hwi ni mu biem na so system ne de Yankopon de adom de Yankopon de adua mu ene wonsane wadwen no ena ombe boa mo mfidi obedan na di na asan ka otrim enu nti bribia no dombia no utumi ede saa nimdie we ni adoma kyede no eye adwuma enu nti ose mabru ne de obi anya hwe kra no na nya STEM obi anya ne hunko bi na ebiem o system ne de da kra no se he se wadoma kyede eye ball se wadoma kyede eye se afidie bi aseye mfekere ne nemra ti se TV aseye yemfekere no speaker aseye yemfekere no microphone yemfekere no ye wonkwada bi won ma won te sa papa afechavetre ya won de so ya na papa na mama mo tiantian won na so wo se eja won mesanse won so ubekom ne Yankopon de oduade anum no eno no ento se sa nkwada bi se no STEM no ebeboa adan wom ni nadi na wom so atumi anya mfidie aginimde no amana sipi asita na si we no ebeboa pa Ghana botayom de asi ani so no say dachi bia no enwuma bi on ma yenkofo bro ni mfira ma no ne meye enu nti STEM ne beboa me anya sankrofo ni na wo mamu na aboa makatwitwi dia ya yebo egu monten so ni na atu atwa owura yaw opoku mensa oye kasa abedi ekirema asoye womhwe Ghana ehumasuan so asa de tudwa kan biem se ebiem sa STEM a wom de bai oyo suani sedem din kankan no wantwa obekonkwan de a ene ohaw bia no na ose ade de ba konso no se osuani bi obekọ STEM school ni bi ana obekọ school bi mu a wom ye STEM ni bi no free SHS no onso beji wani wom bi. The Ghanaian child naturally will want to go to school, read the general, read the sciences, and if I ask you what is matter, simply put, you tell me anything that has weight and occupies space, 3 types of states of matter, you tell me go and write it and then we go. But now, we can't continue to do the same thing and expect a different result. So that is why the sector minister, Honorable Dr. Yao Osei-Duchum, his famous quote, he said that we cannot memorize ourselves out of poverty. And we can only achieve that when we have an education that develops the inner built potential of the Ghanaian child. We are so competent that even a dropout, those that you sat in class with, would never have the opportunity to further up at the senior high school level. So that is why it's important that we give the opportunity to the young man in there, irrespective of your background. We need to get that potential and develop it for societal good. Openyina mote so akasai kasa for abedi ekire ma asoyehwe Ghana Women's na so Ministry of Education owura yaw opoku mensa Ghana rishima ma yanko ensanfoforo emu wabra ye free enwumasua asoye no ye ko apomden enso ensemu na wo apomden ensemu no opanyina no ana yetutrani a wotua Breast Care International ano Dr. Urayere Beatrice wiafe ade de ensema do de atodwa ekiremu ese empepen se wo hwe enubone a Ghana mabunu atu agusu a wonam efa
chese ha dwene bebre wase ensa ade mu odin ne bi ana ne Ghana mabunu sori a wonom enso so ewigu wonom ayafunu mo afe so so eba no kokan yi so a ebi so guso omo enum bie wi no so amanfo bonom ba 11 ne pa no kra de wase wo fan fi kire ba bia krampa obehu sankrofo tuatu oma no a ombo no ku ha ne kra de omo num nsie wase ne nyina ya de bia chese ha dwene pa a wo hu ne se ewase mpanfo hwe na yetu yani edisi so ne yetu eye mabunu no efo ye kansa bi gu o maso mu hu ne se sa nu bone na wonom efa no ayade se ha o mu nipadua ese o mu nipadua ampa se wo hu bi so a wamom no nom sa nu bonu hu o matim se oh dabi sinipa nkoye tim se no man nkoye kro bi si wono ma no ono agasa woda obi so nam na woda obi nam wasimi tumirika so no ogina ho no otumirika saa wasini nyina ya nioma bi a chese ha dwene na ade ba ko se wo mu ni se sa nu bonu ya mebubo so yi ensa a wo benom de mu odene koke ni wi no ani ne ma akika ka ho sa no wose wonom atimi ma wonya cancer ai kokram yade na bi betimi ato ho a chese wanga sanka so wan hwe waso betimi ayese pa na sa cancer nso de onya bi pe na chese wo nasi wuo kwan so na wafi ase abubo amane na wo krakra so wo japade bi ana de chichechiche enu nti wosre pa se yenhwe na afi ne yentu yani ensi so yema education no enkofom yenkonkrase ahodo enkronkro akese mu na yehu mabunu biara omdo mo agi no bu enubone no mu a yentu wonom fo na wonom antu omo enso emfiri ho waka kire aban se aban so dia wose wo yede buanie won hwe se wode eto a eno eso pa obetwa to eso ede beto sa enubone nyina so ene sa ensan no so de amanfo topa se Ghana kura so de no so mrama ho kwan se apetahye de atimi yebu o Ghana wo se anu sei wo se de to kase de to se bam eno sa no Ghana mabunu a wa Ahenkan tro se mekonu bie no wo kono ma banyuru hu mienu eni sa ndura kika ka hu ni nyina to se aban so ye ne sa ebetumi aboa ama sansa nom ne sabi enubone no fa no eno so atimi enso aboa ma na kofom se kofom pe eyade se yade efre ne se cancer no maami eye wiafi gidi ye se eno so betimi abafom amanuoma atimi enso akọ eye enkan. Fortunately, as a nation, no, cancer enye priority. Enam enema bi a yentimi fangugu aponsunti. Say start education no efi communities enkronkitwam schools near the church nkola na organization ba ko enko antimi nye the whole country na say aban no ene yen kabom na yentimi enye church no ko achirichiri afi efa taxes a omo betimi de ato tobacco products ne so yes cigarette nko shisha na abana no so ne types bi asabegum na esese tax no emuyete sana be ya enkola ni titru unse sa ne man ya addictive it is ne bo no yete ya ebe preventing enkola bebre from indulging in it so be kwa akoto so be no enti na aban ni ma tax ne ndoso abusuafo wei eye opanyina wono na etua breast care international ano omode nofo no omudi wuduma pa mo hwe se nofo no man titru kokram yade bia metom yese mema no kwa bi timi tom de mo a se be mo nofo no eya na tintim wonom tebem no ti wa ho na wa miemi ahwe wo mo na eya na du o mo kirekire no eno eye Dr. Oruayere Beatrice Wiafe Adey mekan kwame asante atopa hene na niji ade wa kire anomo enya de ketwa nofo de oboso no okuno kura yentoa ensem no so no asuguso ya wutie anwume no sia kan kase ewo Ahenkan FM osoku wati wasum amanfo beka ya menka amanfo ya woma ewota kimamu ayebi omo hwe Facebook live ana woma wo Syria ana se Ghana mpo ene se endu adwada homache ade becha no patututu anu adwo pa omanfo beko nnwuma so ebi be fafa ba bi obi akopedi obedie no de kwati wotaki abrochimema ne se adankra ne adan odro bi wonom na asase uso bi asi amanya sem ketua adwuredwura gu pa na abonsan ebi onmo de wapa no edwura eba na be senwama wofom no na awre wo pa ti ekoba asani yakwatin Ghana ni dihye Christian Achu okanwu bi
adankro adwurugu ye na oka ohyem baako bia no de to aso bro 9 ne eso ohye de to so enan ni mu ayi enkru no mu kafra ebro nkrum na ohye de ewo enkru no mu enum na Christian atwehye nanso nyame adom ya chi asempa ene se emprempre sa mema de ekoso Turkey emprempre sisi ya Turkey ene Syria asaso so esi ye no saminu kase ye wo matwe abayo bi onye mfinhia 9 asam ni si ye no don hwere makoma kwaduasa miensa asi 33 hours abayo na ya tumi ahyema rescue team no ma eyi wo na tumi awurema akwakotwe abayo yi enya no nko dia asam ba beto dwan se fiti enu awomache abesi enwure yam no kasa agbo no nsia apa omenity aduasa ba ko Ghana no enipa afrim ewo sasa so hu ebro empim nsia 6000 woma afrim ato nanan wonse do ewo Turkey ene Syria no ukaboma ebro empim nsia 6000 eno no na arawsemesi ye nyame adom ena nam so ama semtrofo ne Christian Atu agbawura ne fie ene ni nua bema efen Reverend Isaac Tay Trasam akwakodi nkomo ena Isaac Tay Trasam kasa che say wom so ene ye brada ye asem ni sia nura enu ahomache ene brada ye no peye na se nefo ba kwa ba ne sa ena wom epiapia homa na wom saka agent ewo Turkey abrochirimamu na wom so mo de TV ne radio man na wom atibi pam na so na wom pe onipa wom betumi abisa na obehu ansa na wom agibibia di na wom so magye di se dan na abuagu na so se Christian atwiti ase so onti ase so kan ubi so onkan ubi no na wom peso mo tifiri ono mankasa na na nyame adoma wo machi wom saka agent ono mo na mo senior wo no mo eno mo ni ne di nkomo ena oche so awomachi ye wom ahu Christian atu ama semi ki wom de na kwakopiem ewa yarsabia na Reverend Isaac Tay aye nuabe mama Christian atu chese obisa agent recent Christian atu prawa pra no emu oden ana emu nya den asema ka cha ne se ontwen kakra be do hwiri mienu obema ni muaye enti asem no Ahenkan FM obi akomato but nakupo se nakupo ntimi Jonah free osomudie no matter how it is atubeba ye dia yanim se the agent so normal thing se obeba ti Bible no na eguso na Ghana for so ense obi afrey I choose obi abopai then say we one is no Ghana for edidichi no bibia ebe yi those yeti news or really by there you say confirm free team no enti me am afraid agent no enti agent no say or confirm every 5 minutes bia say there ebe see obe kan kire me ti how much we me how much me kan sha no pa agent no kan kire me so say there o ma confirm say o ma ho enti our hospital then be say wanya injury kese na no so o say omo eni amuti ye Ghana ball bonia wasina kama Chelsea pen wasina kama Newcastle pen Christian Atu amprempo sia kan ewo take abrochirimamu a asaso so a akum nipa babrum pimsia 6000 ana kan bi no nyame adom awomachi Reverend Isaac Tay Trasam a oye ni nuabema akan se agent na yina sutreti wo mahunu a owaya asabia na so se wo prakese ana prakese no oso ontwen obeka kire no enu achi ana amane kire se Christian Atudie o maame ene ne papa nkasa somde ne ba church for asase so de wo mu na ato nanano monse do enti ne maame nua pani ana ne maame nua kuma ye fe no comfort nouveau onu mom ana kasa na otontom nyankopon o yi na ye se o mahu Christian Atu ayi na firi asase ne mu akwakoto ayasabia ne nkwan fini nkwan ne nsanko ade eno no aye ne ntontom no osinyame so papa hwia igbegum ezazo wo me aigbefuo ena osan hwia twi igum ena no krakra no okan sei ye di kunimo ni moja na ye di kunim wedi kunim ni moja na di kunim mo Yesu mo ma Yesu mo na wa ya di kase ma Yesu mo ne wa ya di kase mami Yesu ndosi
Indos. Mochum. Ya mochum. Kristo mochum yo. Ko poche kwa chungami. Nucha mochum ka. Ba. Wono gojo. Likafu mo le totrom le peba. Bo. Oka kle nucha mochum. Ka eko. Papa eko. Yeah, the other phone is so. Mo anada ono ebusiani amuti ye eye Christian atwu ne mame onya ne ba bi ko ni nua kuma ono nso anyipa onya mfinhia baburo dioso Madam Comfort Nouveau ene busia muti ne nimprempren de ono ene nua ba ma efe no Reverend Isaac Trasam ene enuanom nketo ba kumienu bi ene esie wo mo akoya busia a Christian atwu nso ka ho wo mo yentafo yesi oba no Christian atwu na ta oye oba e wa brochiri ena ono nso e wo teki abrochiri memu yede nyame ase yede nyame ase seja omahu na aja onto ananu wonsie do edin we de nyame yu free mu ana chese ebu ze obi a assassin mu 33 hours adwenya sam keto o 33 hours ama omahu ne sisi a enkwada na yom yiyom kwa na ya na akame mo akoda kitikiti wo mi ba ku yugwa sa afene awo no foforo peche dabi na me hu dabi ha abusuafo ebetu akasiebo no so akọ yenanim wonse foforo emu na se atiefo mo beka ya afi mu ye free adwumadie ase ne ebobo mamane bi ase akopie mu ewo eye achease a eye ababa wa bi aja wono de mpena kura na wotwe nti eye ne mpena ba ana watimi abomoden a wode ayon ibi wabomoden a hiti pa na wode atale ne mpena ne ba no abemu a o akra ketwa wode atale no se me kan ye wakai ne ban ne mpena ne fense bi ewudi no die no so o twempena wo twempena ana ode akọ hye na beku anti mpena ba Benz Impenaba Benz the Benz ni ehwe ese wo hyehye no ana Impenaba Benz 1 and 2 we part-time Impenaba Benz 1 and 2 abayo no akuduro 22 years a wo twempena 22 years meji aboso commando se so hwemu twompa no wa beku nso mfa no ba bia yi na beku no aye odai ahin na wo ompra ne de mawa akura die se na obedi afirim se na abeku adia anya tankura ba abeku abeku abanoma abeku di obedi amia abeku di amaye arago na so abusiafo be ne dey na ene asem no sa akọ asandi bia die piem free ye no ye ba nya bobo wamane na mum ye da Jubilee Hospital for ase se enam wonom so anei eye apomdin mapa ena ye temamufo so ye nsa etimi eka mepa chaw utiri bepemo na ase ba bibiara edodo wo ebia no eye Jubilee Hospital na wasa de wani enso ekire na mpanyfo ehwe ema apomdin mapa ma nyoma konkan ede ema wo ye nya do beduru aso onko ade a mepa chaw de hye no se de ade ne tie bia no yakopon ennam ye yare hwefo no so ebe gene nkwa ede asi wonom sanse wonom so omunim de pa eba na wose ye je woto ye na tran ho ne ye nya bre kakra nye ye o yade mu hwehwemu a mensuro sanse ya tran ye wonom no ehwonom etwa yopo nyoma bia wunya bia no won sabetimi enso akan beboa wo enu achi ye wo bia ye wonom a ho ena ye mogya mu hwehwemu sabi kafra ajanan ni eye junsomu enhwemu nya no ye wo ho eno boa mi ehu yade potia ha woni padua ne etimi apa no pharmacy bre enu achi we no ya sada abomoden abie pharmacy ne bi ewo yakache wo ye nwie ne amatwere ndo ni ma wose kọ na koto ndo ni wa ha na no so nkofa ase foforo ma obu ono mo nam kwan so koto ado na ba ne afra no kene ade ya ase wachibira na yeka okọ dabi na so kan ndo ni bi wono ma eno ase kiye yidi ama no na wano mo no wanya nkwa na so bi ni wono mtini asoma wa nkoto ndo ni mra kra no se bi na nipa na hwere ne nkwa ye mpani senti no ye wo pharmacy ewo yakache wono ma ndo no ye twere ya no wage wuduro no wanom na ahode na base kinkim ye ne ekro no enu achi me pa cho oba wo fa afura
afro na wafa no bomodi na ko Jubilee Hospital na wonum emwa said de be ya ehun nimdie bi e wo se wunya bia make say kura bia mfa afro da si wahun ti ayo first time no wo be kokoko ha ba ko mienu miensa bi mu ne nyina no okọ Jubilee Hospital a wonum be cherechere wa bra sa haw ne ba pe obetimi aso ano enso entem ne ma wo eyo pemfo no nkonya haw bia na abofra so o yefrim no wono so nkonya haw bia ekobasi Nyankopon da Roma wo abofra no yini beto wie owu ni wie a eno so ewose ma hu ni mdie beboa ma abofra no ni mpom be ye den na wo oba tan so no mpom aye den ni nyina ne ye nkyerkyera ye de ma okwa ewo Jubilee Hospital tibi pacha abowura ho na kwagi ni mdie na no man konkan emfa emawo ye wo theater ho ehonum ene ye operations ahodo me pacha so we pra wo honam nani honam ni mu na chese saa pra no ewose ye de homa bi wura widie mu ye de mpane bi so widie mu a ye de sika bi kai kan wa me pacho ni nya no aye Jubilee Hospital kwa wo be ye de ma onye nwie ma won san konsan fa sa ha ne maso ba bia mu ye mo operation wonu ma na ye me ya obi kura se wonu ma ne homa ne twetwene ade da bi ye de no ente sa ye ma wa enu anu no na enu achi me pacho pemfo awo kan wa bomoden na obi bia obenwu bia no se wan kasa so na obetima yan kakra tutumrika Jubilee Hospital na udura wasa wokọ ho awu free wo be wo afa ho afa oba na afia sumdue ne anigye enso aba wan ma no matimi akonkan de amao me pa cho se uwo aniyade biara eho hawa ko Jubilee Hospital na mpanfo enhwe enso emfa emawo sanso na yo pemfo emofra na omo oyam no obese ohunu se abofra no ye baako ana wo ye mienu ana wo ye miensa waya oba waya bema saina ni suban krasete ni nyina no okọ Jubilee Hospital amepacho wamodi omu fidie no behwe ni omahu abofra na oda yefrum sade sete na aso watimi ahu ahobo a obetimi ayede atwen eye abofra no ya oba sumku a wonemo etufo eba no apomde ensem a sade be beboa wo ema wo kofa ya de bia so emfanto ho so eno achi no mepacho hypertension ene diabetes so ayarebone enu nti yaseda penatan ye ewo yakache wonom a ebre edidi hu dwuma no eye dafiada na mom da ne panwa da bia betumi aba na mom ba fiada e babo sa da wedie ye yidi asuo se diabetes ene hypertension no ya de bia hye bia no ewose doso ne etimi ehunu ne yi firi wo so ema nnoma so etimi ekonkan enuane bia obedi wo ya so e obia so ehu twa yo po wudi a emfa ya de fufuro bia enso emfa mrew apomdin si achiba eye health insurance mpacho sa eye kadi so okura bi na de ba ya kache wono ma enro bi a wose de ma okwa ya de bi a wose ya hwe okwa ni nyina ne be ya ne sa bepe de amaw ya chiri kwan enya yira kwan ye wo odan aboabo kwantempo no so amantra village ne so wono ma no ena obehunu ye ti se ufiri odan ena oba eye aboabo a eye onsa benkum eso e wa amantra village ne so wono ma sa ufiri eye aboabo so na wokọ odan eye onsa nifa so e wo eye amantra village ne so wono ma odaroma ani die no obuo kwa so frem panyfo na wonum bobon komo na ginchirim kasia de aburo media ma wiso e wa 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 0241 784645 eno aye Jubilee Hospital enim ngwasia pa safata kanimba de dabi yese nim ngwasia woyi emfata kanimba enu nti mepajo so ye kanimba so ye kanimba dwumadie bia ne na so de ahwo otuomanfo ase obuon ma otenkran otene dabi mu na sumdwe no onya bibi da oni problem bia obuon ma otakra de kumasi ho borga tanga ene de keka ho otutu na se so omra program bi na se yo dan ni potem na so am peba bi pamfa na nda ekoban sa obeje ngwasie ngwasie nso yi emfata kaniba sedem din kankan no ena sanso na dimpa wo yi eyesi ahonya eyaji dimpa echi ahonya dimpa ene ye de ye a wonim beti ye de ye a omanfo bebo dimpa ye de ye a woni on ma de be kawo eno ne sefata na nye kokrodo eno de emfa so bia nu so inhirampunim eno ti ya de ye ti se oye program bi ayie awade badinto na se empo bi firi aboabo mpo boda na obegya mo ayo dwumadie na o se ope ba bia da ope hotel bia da wadaro ma ho nyame adom radio nti yehu hotel papa bia se ukona ukoda no ma wankasa de wo ye bo bebre yen sanse eden a obegye no die ni papa bia bi wom ba bia o park o car no problem
sɛdeɛ wo ma hyehyɛ nneɛma aduane a wobɛdie egyadeɛ bata ho baabi a wobɛdware bibia yɛ kama na deɛ ɛdɛn so ne sɛ moyɛ adwumakuo bi wɔ dan ne mpɔtam na mopɛ baabi akɔhyia adi nkɔmmɔ afia so mu di nkɔmmɔ mo dwendwene sɛdeɛ adwuma no bɛkɔ anaa meeting bi wopɛ sɛ ɔne obi hyia wokɔ B Plaza Hotel mo dan a ɛfɛ nipa maako maako aduasa projector wɔ hɔ saa nso ɛna afei conditioner wɔ hɔ ɔka wasɛm so obi nte agya waa pɛ sɛ obi te ɛne na wɔma hyehyɛ no kama ɔkɔ B Plaza Hotel a wasom bɛdwo wobɛnya adi dwuma fɛfɛɛfɛ ɛkyira kwan ɛwɔ akyem daa wotra MTT the post station na ko anim kakra bi unsa benkum so ɛna wobɛhu B Plaza Hotel wadaroma frɛ wɔm wɔ 0249 855 396 0249 855 396 ana 0243 118 500 0243 118 500 frɛ B Plaza Hotel ana Bimpoma Plaza Hotel a ɛwɔ akyem daa na ɔne ɔmo ndi nsaw so na onim bɛte Ghana de simama afe ma yenkɔ yen anim ɛwɔ ensɛm foforɔ no enso so amane ansa na yɛkɔgye aboafo nkratoɔ aba no na yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ akyem akyease ɛwɔ yɛn ankasa yɛpo yɛ mantam ya nomo na yɛbɛbɔ Ghanafoɔ anyina amane ɛsɛ ukopiem ɛwɔ akyease a ɛyɛ ababaawa bi a yɛfrɛ no sɛ maame ɛyɛ abena na adeɛ sɛ wakɔ akɔdi sɛbio anyamhoɔden bi a anasɛ nsɛmɔni bi a kyɛsɛ susu sɛ yɛ adeɛ a ɛha adwene paa ne nyinaa ne sɛ agya obi kunu ne wagye abɔsoɔ koba ɛna ɔne ne te wɔ no ma na ɛyɛ owura no ɛba a wɔno agya wɔde na ba teaso asa so wɔde fihia no bɛsɛ num ɛna maami atimi abɔ mmɔdene ɛde ayon yi bi ɛna agya wɔde akɔ tale abɔfra no ɔde atale abɔfra hyehyɛ abɔfra no sabi ne to ho ani na chi a kyese ha adwene pa nu achi ayakayaka de ode abofra no afamu ono ye kase ye ka busua wo se befem empo kosi sɛ sabio agana nyina no wahunu bi adwonso ade ama abofra no adi a kyese na ya hometesem pa asemi ebeto ya apono so ye de ani adi akira ni asem no ewa asɛndi bia enti ana no dwada se omukɔ ho ɛyɛ ewa asɛndi bia a kyese de piefrim ba ye de besom wo ene enso so koto ko asemi so asetena ɔkɔ ye de si ye nyina no yama ne boni ansem yi na ne di akire ɛyɛ Kwabena Steven waba homa no so Kwabena temeka madwe ye ni o mini abe madimpa chama na pomai Yamia de madimpa mi ho na mpacha mo nso ai Yakopon adaroma yeso yekuramu a ye ho odin pa na asemi yase ene kwato sa kwaso asetena wani di akire a emu nkyiremu no de kwa wie ene se wadaroma mini adimpa mamena wase na yentia etefo na wie nso muti Ahenkan 93.3 mini adimpa ubisamia eye ne kre eye yeni aba disti a de na afene mame na wodi nsensem ewo eye atiase mini asemu be Ahenkan FM yedi ani edi akire a eye busumia etwemu mefanse January ne da ye eye elum ana ye ebnada ye kokko piem ewo eye Atemodan District Court emre kokko piem mo no yeni aba disti eni yeni aba sofia eye disti dia yo so ne ba eni ebuchafo ni nyina ekokko piem ho eye commander na tunkuta na eye Yamame Vida awo Atemodan number 9 Yamame Vida nso eba be piem ewo ho anso na eye judge a asam no ekuta ne nsem ono nso eba be piem nti na ye tena ase no eye abusuani nyina asa abɔ mu nkuro nti ho na judge no eka kyerɛ ye abusua na ye de ayo hyehye abɔfra no efiri na ye ne wofo baako omo judge ne ka kyerɛ sɛ anse no betinya bi ase na gisa mu kumikɔ eye Atemodan government hospital na mokɔgye doctor report de ba ampa emra waka sa kyerɛ abusua no nso anaso eye abusua no edimika ekɔ eye Atemodan government hospital na nyina ne sɛ emra ye kopi mu government hospital ekɔgye doctor report ba no na ye niaba ye fe ne DC no eye judge asɛmkuta no etimi ama ye niaba ne be nti emra ye ba na ama ye niaba ne be nti mo de hyɛ sɛ eye busuma ewumi eye ne de ɛtɔ so eye afimpi ne bi no nyensen ya eye enne na date ni esi eye 7 February ya enne so ye ka kopiem ewo Atemodan eye District Court emre ko kopiem ho eye anapa no eye judge asɛmkuta no ono eba be piem ho
sanso na ma me by down so eba be piem eye gift here with this and sensem no ne na busia for be piem na ye nia ba so fire a ne krade ayo so se ne ba no ono so na busia for eba ntem na ye ba betena ase no e na judge no e start bisa question nti judge ni bisa question na eye gift no e ya no judge ni bisa question na gift no e ya no ntem na judge no e bo ni nkrobo nyina wi na se nia ba gift bo ni nkrobo nyina wi no e na judge no e hwe ye doctor report na ye busia for no kwaje ba no nti busia for the judge ni share report ni na wi no and also no catch a bush upon the share. 10 years after no extra after my asem, na yasema huntino, yansa mayanya bani benya me aduma, afie womi, bosomi etosomi ensa, neda etoso edu enum, 15th March 2023, yansa me piem ewo achemoda district court, na eme free one, and yamame by the ekoko pien office ewo achemoda, and untina mame chimba abushia penny bako would be near Basofaya. Abo Friday, they are so na ye ne wofa. Me chi ben when I be saying say wofa. Aso ene ye ba na mo to ase da ese mo abusia no asambe na anase ne ye asambe na mo beka kire eye commander anase judge no. Asambe ye abusia pani kan share. Ese nse ono no wo pe atentene na won pese wo bebu asem egu obi fintino. Enti ni say what say ye abusia a ye nya ba giti dem no. Eye won hin a owom wo say waba abehu commander so person ke yi asem no e di be fie. Nti ya ne bisa ne say na sisi na asem no mo di be fia mo di say kana mabo no mo nsa betini aka nti wo e no fe ma me by the say wo pese wone no edi nkomo nti enya ya sa afo ka ekoye ma me by the na so e wo na manai nti me kokko pie mo no ene ma me by the ebisa ya papa ya gifty e di ayo so ya ne nana no obisa ne say odi tum say asem no mo ka keka wo fie e wo na ebisa pele ka say e say nta atiasi ne enya ye free e na say bi enya nso ye enuanom baako enti nke be yempo ase ebusiafo betia dia tu na se kana mo bo na mo betia atua dia a ono de woni problem se ne be ya ye de atante ne be dai be ko so enti wona ye ma me by the chat na ta ne tie dia amu ya mu be nya me ade mo na 15th March yen samla no amu gonko sia ewo eye efie enti sa mo kana sentiase aduma on the 15th de na maba na ya ba be twa se 15th ne so na se kana mo bo no de nya ba gift ni na busia entia ntia dia se amutimi de yenya ba ne ekoje se ne be ya eye achasman ene tite wiase no emayi woni mrante ne yasim no ye de be yesua de minya be ma so frame dia ene kokko piem ewo achemoda district court no we ni asema ekoko si wo minya be ma adwempa na just kwabna sa de wo ye o kan de na asem ye ya bebu ni komu anisa no no minya de pie ne se ye abusia na ye nia ba sofaya ye nia ba gisi dia yo so sen ye le ba no omo de ka omo nko anse de etensie nyina wa atia se ne nyina ne se bo bitimi di boni ntinu e ka omo nko ankasem ne de nka mo ka wo fie nka mo ni problem na ne etene se o mu bisa abusafo ni sika wan siri ko na mo nya ensa mo mo ntanyime nso me shela ko abusafe no asema abusafe ni nka se etene se ye nia ba eye gift abusia no e di sika ewuwu mi ntia ntina ma judge no ye ne sa na nso omo bo modi bia se eye bɔnni a wɔdi die amuntumi ɛmfa asɛnni na mo mɛka na sɛ deɛ kana amabɔ ɛnyɛ kwa nti mo de amani no anasa mo de amaso no anasa mo de mo didie no ɛde ma court anasa judge no ne judge ne bɛka bia no amobusafo ne deɛ mo kan ne sɛ amo de amaso nyina bɛ na ɛyɛ tweda mpo Nyankopɔn nti yɛhwɛ ya me aduma on the 15th March yɛ chapa popiem ɛwɔ Atemoda district court nti de bɛsi bia no yɛ ya de sɛ asɛm deɛ ni bɛ die chance anto sɛ judge ne emawie ne yɛnya asɛm wɔ atidi nti nya bɛ ma de bɛsi bia no yɛ bɛ ma yɛ tie fo Ahenkan nente tre dɔte de no yɛ bɛ ma ma so timi nya bɛ ma yate na kwabna quick one sisi abofra no wɔ hene sisi nyame adom ye nia bɛ ma no sisi no nyame adom ɔte ase a otimi ko school otimi di agro mi nya sɛ wuhia na wo nkasa abofra we kura na ɔyale nanso ɛna ma doctor ni de nyame de ma mo timi ahwa abofra na ebi tourist bia no ambode ne kɔ yɛ Atemoda government hospital ɛkɔ check ye nia bɛ ma na pom de enti so fam no kasa die ye nia bɛ ma no wɔ wa ne ma me ne papa nya ɛtu sɛ di mi nia bɛ ma na adesi o ma me no papa no masa bombiem Minya de tele se eye ablante na oni enya banija no minya be ma enam se asem ni si no asema ye nya be ma na frɛ ye ne yire na oni na wo mo fa ka kire ni se to wa ma ya che ni gari da tumu dia ena 10% ko non fa ma mo fra no ampa la mi shela ko fie ko bi sa se inta ablante na ya mo tin nka asema bu tofone ka se efem ta asem ni si e che ni mpra ni tumu ntino on frɛ ko mi sa ne se de wi abofo no si tie da nta ma ablante ne dada na ba che se ke be ma aye apo ati no nta na me ye bibia ne se ye nia ba gift no essence minim because of media na tintino wa shela ama be ma no aya we ntie ko fio
yankwa nkɔto no ntie deɛ ne deɛ akyire bɛma no deɛ sɛ ofia me no ka sɛ deɛ ɔni akyɛ so koraa na wokɔ tiktok da yɛ nua baage fi deɛ ɔgye n'ani papapa ɔne ne mpira na ma ɔgye mo ni papapa nti deɛ hɛ deɛ asɛm ne kɔ akɔsi me nua bɛma kwabena me yɛnda wase ne ɛfa wo siasa de waka ne agye wodie ne adwumaden a ɔbɔ ɛde ɛsom yɛne yɛ natiefoɔ nyinaa me yɛna ase ɛbrɛ sɛm no yɛsa bɛba wo nkyɛ biom ne abɛgye nsɛm no mu ɛnkyerɛ mu biom mini abema de mpa me so na da waso mo ni adwuma mo so mo ye de ewo afu man ntam ya mini abema ma piafo yane yen amani boni kwabena Steven ene kobo enkomo yi achiase ne patam nyina wono ene boaboa nkaebo ano na agya onso ato de amani ye ne aso am yetiefo so atemu nkyire mu nti de akowie enso eno no nti kwaku de aye no no asam ne prepare de abetu fie eni panso amo prepare asem de aba wodi ska no de aba betua mo ka en sai si aka na hia mo ka kra ne wu ya ka ya foolish case aya asemo Ghana de case a enye case no ye man ye case ye case ne ye man ye case David yes o ade a unhia no na ye wu ya ni gusu de unhia no be hu ahoden akobra ne de be di akiri we be jana mana be ne na mo asaba be ye biem yangazi yamfa ne ntumo but ade a wodi ya na no ohye o anodin sabi utimi dwon so jaw nan ma obi badi sam ayon de shi ayon de tu atade yi ehye nsakra hwese de tie wo hitini de ahyehye akoda ton ne be ma ho wo ya ba fia beka afia de mu yi ba na beka sisi abia nso omo se so mu ni sika yi ti se ambe ndai radio oni bia sima mombo nyame ye bon person nyame mo bia kakra mo bia kakra adwentre me ko Facebook live bra ko fi say Ahenkan news wo ma biem na emusi e wan tie nko so nyangum sa bra ko fi no asan so de headset aba na zo tumi so wa biem ma omanfo ti o monten no onu so tie o na sum afanu na afanu edumade Al Hassan o say I am very happy. Ahenkan news is the best. So we take Kasiena Philippa papa. Fantastic rubber force. Edifice Seshi asangwe so. O say opayecho sister ya bisa MPP for what's their problem about the NDC reshuffle. O say sister ya MPP for problem ni saying NDC for sakra ne problem ni saying e for mo ho ben. Wo mo ha ni saying fantastic rubber force say on gantre wo mo na ontie. Ana gobewura banso edina adwenkyira ba ono so ekire ne de say kase no biem papa ya ot live e wa anum sei obeko Facebook obeko SMS ana obeko SMS ana ebre no tina mami twa no short na fa no ba kumye bi na wo eye SMS no we se machia mo mamu nyina madwo ye de nyankopon ase se enei Ura Christian achu kasam wada so theater for asase so ye de nyame ase pa we eye la posta ana ono e de aba la posta wo so wo eye achimbotwe wachia eye Gloria Madam Vivian enso e wa ha na face no eye MP ade ai dai mame ha me ho Basimbia Master Planner Junior told India ne ba ho yo mate we so say wachia ya ni na oso obompa ese Ghana isia no ohwe se de kube osi kube eso wo wonfa so osi kube nya de ketuo o enti kiyam ya ni akokube hu pa osi nkan fa so ebetimi anya no enka nya de ketua sisi across Ghana so ohwe Africa no pa ya ne wo kube dudu na ti yam ya ni nko hu yate ana woboma mpanyine enso abaso ha nana ya oboache yadom opoku ageman aba nipa ba akofo yanko ye producer nwumre yi eye amma safowa atwe Kwame Asante aka Sir Charles ene ohwe na wonfaso hwe ne bobra otumu se ye kwantempon fiti achem manso ade kokotwam ewo Atwaman Senior High School no mu ko ade krum no tun se abani na wie bibia de contract na hye ne nsa